Menki Akomamo, Medindi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pasa meton sa fremo na mo meka yen ho e wasema baako empa ibomu. Da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ebro aye fa ahohiahia emre mu. Ebro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atia amanehuni nanso edru ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asɔre a owo ana osom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akwaba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaye na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase beree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Na ebio yɛreto nsa afrɛ mo aba Tete Atempɔn no Awurade mmaransɛm anaasufo nkyerɛkyerɛ ase. Ɛbɛhyɛ aseɛ October bosome da a ɛtɔ so dubaako afempire no aduonu baako twota anɔpa nnɔndu baako. Ɛne da soɔ no sɛ mɔbɛka yɛn ho ama yɛaba abɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm na ntwe a ɛkɔma mo nyinaa. Chairman ng Sangguniang Kabataan sa kanilang barangay ang 21 anyos na si Josel de Quiros. Kung sa sarili, sapat na ang kanyang kita, pero hindi niya kayang tiisin ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Pero po hindi lang po kasi minsan nagagamit kasi sa family din po kasi wala naman maayos ng trabaho yung member ng family. Dalawa kami nag-aaral. Saka, ang kanyang ina naman ay hindi rin makapagtrabaho dahil na Hello, sound check. Okay. Kasi po yung dito part sa ulo. Sabi mami, want to menya adwuma every say. Ni tine fa ahono. Ma nakata ni. Subat, adwuma wɔyɛ ni so pɛs, na botaeɛ nyinaa ni so pɛs wo yiku. Na sika wɔde bɛ wie sukuu ne bi ni hɔ. Na sɛ de bi obetumi awie na disua no wotumi ahwɛ na busua. Afi John Paul abɛkɔ palo. Located din po. Awa sɛ mesua di. Mag-aaral pa sana ako kasi yung financial. So, the yaman yan ni asem. Mahirapan po. dahil sa nakitang determinasyon kay Josel, hindi na Members Church of God International si Josel mo Members Church of God International ang kanyang nato sa wabay a branch na bisadi yaman. Kaya dia menina may kapatira na sa yawen yanong bini mo mo tuwa sa babwa nyong kunipa. Tugunan yung pangangailangan. Nagpapasalamat ako sa babwa mo wala hiya din. Badaw niyang kupuwas di. at sa iba-iba tao. Sa obi sa wo so babwa fufu. Ano man lahi mo. Pangone asum pangwog. kabutihan sa kapwa ay hindi magbubunga ng masama, bagkus magbubunga ng isa pang kabutihan, lalo na kung ang pinagkalooban ay may determinasyong mapagyaman. Nagkangkadiyan sa kano. Bono ho mo din sa wala daya juma. Boma ya juma tine sa SRI-LANKA. Abato tuwo sa debeli pa tuwo Mapagbigay ay no mo sa MCGI agkinin ito ho. salamat sa Diyos. Ati ugugu isu ano siya gugu isu sa bɛka Onyankopɔn ɛwɔde anuanom wɔn waso edi dwuma. Aseda pepem enka Onyankopɔn.
Sumahatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Salamat po sa Diyos. Yada Onyankopɔn ase sɛ yɛnyina yɛn nsa tumi aka akwanya pa yi ma bɛka yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsua Onyankopɔn nsɛm kronkron ɛfiri twerɛnsɛm no mu na nnuanom ansa ne yɛbɛhyɛ aseɛ no yɛreto nsa frɛ ma yɛmmɔ mpaeɛ tiawa ɛnsrɛ Onyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛte Onyankopɔn ne nsɛm ase ma yɛmmɔ mpaeɛ no Yene Daniel Kupana Osro. And we're in a radi Yesu Kristo din. Ada Kabio Yadawasi. Pakwenya power dear my Adi Yene Framania Sanino. Aba Yahobai. Yene Fraturanchum Yadawasi. Sabri now my and Kwanya Modin Yadawasi Bibri. Said thou my in a Quinapa. She infante wins a mercy. Said a dibia. Yea. Beso we knew Kronkon bia. The guy that was Sibibri. So woman Sada Kupoti, a better yen yabrabum. As Raw said, Kayan ho, a bra ye snow what in anything. As Raw say, boy, mu biara said ye bed in your way some winty as ye. To me, I mean, a safata win. As Raw saw bringing now, when you move biara mobile, said ye, what pesity. A bra and that day consummate, maybe in Tanta, and she has said in the free and not quam, a bread as a Wiase, a dark Kronkon, a sorrow set Sayan Yadowa. Now, Sayan how ano. What the bustem my jai in addition a day. Yes, sorrow boniface. My bonnia yet young. So I was a fine bonny chain. Said the one of that I was a that I was a pin for Radi Yesu Kristo din. Amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Ang kapayapaan ng ating Panginoon. This brother Eli Soriano. Sa lahat ng ating mga Kronkon beyano. Ajanyan ko po na sumubi en kay yan chia ko maya ho wa ofre miame na ho pa mo yan kan wo mo awo en wiase Nyinaa Kronkon Adesua na ane pale kama wonko ana mate yan kan na mo wiase afana Nyinaa ane dai wona waka yan ho Kronkon yan yonku nipa o pese wo bi brother Eli won Nsɛmmisa for Dubai, Legazpi City, Basco, Batanes, Laguna, Singapore, Free Negros Oriental, Free Makati City, Pampanga, Los Angeles City. And yen yanumuswa bodi DWUMADIE Nyinaa babibiara mo chiamo yanumo hwe sa DWUMADIE wo miame ahodoɔ FILIPINO mo wana mo tie yen wo internet so ani miame ahodoɔ ewo Wiase yaman Nyinaa so no yɛda Awurade ase sɛ yɛnsa ka akwanya pai sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi asom yɛn nyɔnko nipa sompa bio na ɛnɛdɛ ya mamude DWUMADIE ni sinena so Tete Atempɔn DWUMADIE no brother Eli Soriano brother Eli yanchi yakomo mu Nyinaa enyonku nipa ba biara mo Panginoon sa ating gagawing pag-aaral ng kanyang mga salita. na Awurade internet ni ye abra ye sua ne nsɛm na dai ye de kan nipa Bagaman hindi po on mo hwehwɛ no korɛ kami ngayon ang tao na naghahanap sa Diyos. awom sɛ Wala po kami na mayroong mga ɛnyɛ nipa nyinaa na sisie no naghahanap wɔnom ahwehwɛ wɔ Nyankopɔn akyira kwan de ye lang po nanso yɛgye di sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ wiase mu a wɔnom ahwehwɛ wɔ Nyankopɔn akyira kwan ng aklat nanso ɛyɛ nipa kakra bi pɛ ɛnyɛ nipa bebree ɛna wɔnom ahwehwɛ wɔ Nyankopɔn akyira kwan mama yɛnkenkan nnwom eti 23 nkyɛmu mmienu Psalms 53 verse 2 Onyankopɔn firi soro rehwɛ nipa mma sɛ wɔbɛhunu sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbadwemba obi ɔhwehwɛ Nyankopɔn akyira kwan ɛnam yɛwɔ no ma binom wɔ hɔnom a yɛyɛ no wɔ abrabɔ yi mu Onyankopɔn firi soro hwɛ nipa mma sɛ wɔbɛhunu sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbadwemba obi ɔhwehwɛ Nyankopɔn akyira kwan no ɔhwɛ sɛ wɔbɛhunu bi anaa yɛkyerɛ sɛ Onyankopɔn nso ɔhwɛ fam ofiri soro a wɔhwɛ nipa mma wɔ fam na yɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ nipa bebree ɛnyɛ nipa dodoɔ no a ɛwɔ sɛ nipa bebree no a pɛ sika nipa dodoɔ no a pɛ munyadeɛ dodoɔ no a pɛ yedie dodoɔ no a pɛ yere dodoɔ no a pɛ kunu ebinom pɛ anidie ebinom pɛ tumi ebi mpo deɛ wɔpɛ sɛ wɔgye din na nnoɔma bebree botaeɛ pii no a na esi nipa ani so wɔ abrabɔ yi mu so nipa kakra bi pɛ ɛna wɔn ani abere a wɔn hwehwɛ wɔ Nyankopɔn wɔ wɔn abrabɔ mu ɛwɔ sɛ ampa yɛn ne botaeɛ nti a yɛte aseɛ botaeɛ nti a yɛte aseɛ ne sɛ yɛwɔ maa yɛ ne nkwa no yɛbɛhwehwɛ n'akyira kwan pɛ sɛ abɔfra a yɛawɔ ne foforɔ abɔfra a yɛawɔ ne foforɔ no ade odi ka hwehwɛ na odi wiase wɔbaa no yɛ ne maame nufoɔ baabi ɔbɛnya ne nufusuo anomoɔ na kɔm ne noɔ na ɔnwuo ɛno ne ade a abɔfra bi a yɛawɔ ne foforɔ biara no ɛno ne ade odi ka hwehwɛ saa na nipa nso yɛteɛ ɛfiri berɛ wɔ Nyankopɔn bɔɔ yɛn no yɛnkenkan asomafoɔ Nnwumadi 7:26 Acts chapter 17 verse 26 na ɔmaa nipa wɔ aman nyinaa firi wɔ nipa baako mu tena asase so nyinaa na wahyehyɛ mmerɛ ahodoɔ
na wɔntena berɛ ato ama wɔn sɛ wɔnhwehwɛ Awurade nti botaeɛ bɛyɛ nti na Onyankopɔn bɔɔ yɛn ɔbɔɔ yɛn sɛ yɛhwehwɛ n'akyiri kwan ɔbɔɔ nipa sɛ yɛhwehwɛ n'akyiri kwan wɔmaa nipa nyinaa firi mogya baako mu na nipa baako mu tena asase so nyinaa na wɔahyehyɛ mmerɛ ahodoɔ ne wɔn tenabea hyia ato hɔ ama wɔn yɛn ne botaeɛ nti a yɛmu biara aman na yɛfiri su hɔ ɔman na wɔwɔ mu wɔ no baabi a yɛte no baabi a yɛwɔ biara ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ bɛhwehwɛ wɔ Onyankopɔn akyiri kwan afiri hɔ nanso nnɛ mpa bebree no wa na ɛwɔ hɔ a wɔhwehwɛ wɔ Onyankopɔn akyiri kwan wɔ wɔn abrabɔ mu adeɛ a ebinom te aseɛ ne sɛ wowɔ Onyankopɔn a wɔ abrabɔ mu a Onyankopɔn akyiri kwan na abɛhwehwɛ a adeɛ biara a aka wo pɛ no Onyankopɔn bɛma wanya wowɔ Onyankopɔn wɔ abrabɔ mu a wopɛ yere wopɛ kunu a Onyankopɔn bɛboa wo ama wanya wɔ yere pa anaasɛ wɔ kunu pa yɛtwerɛ yɛn wɔ mabusɛm ɛwɔ mane mu Proverbs 19 verse 14 efie ne ahodeɛ yɛ agyanom awunyadeɛ ɛwɔyere ne mudifuo firi Awurade asɛ wo no wɔ Onyankopɔn wɔ abrabɔ mu a ɔhokani a wobɛnya no ɛyɛ deɛ firi Awurade ɔyere na wɔkunu a wobɛnya no ɛyɛ deɛ firi Awurade nti na ɛbɛyɛ a dika hwehwɛ nokoro Nyankopɔn no akyiri kwan wɔ abrabɔ mu ansa na wahwehwɛ wɔyere ne sika akyiri kwan ɛwɛ sɛ wonya hunu Nyankopɔn wie a ɔno na ɛbɛkyerɛ wɔ baabi ko a bɛkɔ akɔnya saa nnepa no na sɛ wodi ka hwehwɛ okunu anaa wɔyere ansa na bɛhwehwɛ wɔ Nyankopɔn a wobɛnya bi na so deɛ wobɛnya ne bia no nyɛ nipa papa bɛkɔ akɔnya ɔbaa tirimɔdenefoɔ kunu tirimɔdenefoɔ ho kani ɔbɛfa w'akyi na nhwɛ a wobɛkɔ akɔnya nanso bi wɔ hɔ no ma waware nanso bɛrima no ano wɔbaa no mpo ɔmfa wo sɛ ne yere ɔsan so bɛfa w'akyi ɛna ɔyɛ ɔbaa nso koraa waware mpo awie na de bia bɛrima no bɔ saa wonya sodwie nti sɛ yɛdi ka hwehwɛ wɔ Onyankopɔn akyiri akwan awie a nea aka no a wopɛ no ɔma wo mmere na wo nsa yɛnkenkan Matthew 6 verse 33 ama ɔhwehwɛ Onyankopɔn w'ahennie ɛna tenenee kane wɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho nti nneɛma a yɛbɛhia nyinaa no Onyankopɔn de bɛka yɛn sɛ yɛhwehwɛ wɔ Onyankopɔn akyiri akwan kane a mohwehwɛ Onyankopɔn w'ahennie ne tenenee kane na wɔde yeinom nyinaa ɛbɛka mo ho and all these things shall be added unto you. Yung salitang seek ye first, uunahin mo muna ang Diyos. Sa Bisaya po, ang sabi na mohwehwɛ Nyankopɔn n'ahennie ɛsɛ hwehwɛ no a kyerɛ sɛ bɛpɛ wɔ Nyankopɔn akyiri akwan sɛ boha no kasa mu no se na mohwehwɛ Nyankopɔn w'ahennie ne tenenee kane na wɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho kapampangan kasa mu nso yɛse na mohwehwɛ Nyankopɔn n'ahennie ne tenenee kane na wɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho ɛyɛ adeɛ a emu da hɔ pefee ɔma yɛnkan wɔ Spanish kasa mu asɛ na mohwehwɛ wɔ Nyankopɔn akyiri akwan mohwehwɛ Nyankopɔn ahennie ne tenenee kane na wɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho yei ne nokwasɛm a ɛsɛ sɛ ato yɛn mu biara sɛ wɔ Nyankopɔn na yɛnni kan hwehwɛ n'akyiri kwan wɔ yɛn abrabɔ mu ɛfiri sɛ ɛnoma foforɔ no a yɛpɛ no sɛ Nyankopɔn di yɛn anim kan ne yɛdi ka hunu Nyankopɔn wie a yɛmmerɛ ne yɛnya mmom sɛ yɛto Nyankopɔn to nkyɛn
na ye de botaye bisi ye ne suhwehwɛ ne ye pewia nsa na baba pe Onyankopɔn a ɔno nso be gya wo mfi wo ye woni pa bi mu ɔno mu a ne ye to Onyankopɔn to nkyɛn a na ye de ni disikachi ɔkwa na ɔkopem na ne ho kyerɛ no a saa bra na ɔhwehwɛ Onyankopɔn wakɔ na wayade no me ho aba afade ama Awurade ya Onyankopɔn na ɛsɛ yarefoɔ na passion ne ka sɛ wo nkwan na aba na wie ya wo kopem na wo yade a abra na wo bɛfrɛ Awurade na abra wo te ase ahome wo mu no wonna ma na wie na sɛ ɛda no so na sɛ wo nkwa aba na wie no owura ne gye na ade a wotumi nya hwe Onyankopɔn ɛpɛ so wɔgye ne nkwa wɔde ama wɔ no firi wo nsɛm nso ba yi wa mesom no ɛne wɔda akye yɛ mmɔbɔ sɛ ɛne no abra wote ase a wonwu ye no wɔda so ate ase ye no bisa ho sɛ wɔne Nyankopɔn no nkutahudie te sɛn wɔne Nyankopɔn ntemu te sɛn o som no no kora kwan so a na wo yɛ de biara keke nje enuanom sɛ ba gidie mu a mama yɛma yɛnkwagye wo hia yɛ bebree mama yɛnhyɛ ase brother Daniel yɛnkɔ ahoma no so brother Andy Palada ɛwɔ ahoma no so wɔfiri Dubai UAE aseda nkɛnyɛ Nyankopɔn brother Eli ne brother Daniel ɔhɔho a ɔwɔ ha ne kane no wɔkɔ bɔ na Onuabarima Mananda ɔno ne nsɛmmisa nie ɛwɔ nsɛmmisa mmienu ma nsɛmmisa di kan no ɛfa bɔne ho wɔ Genesis nwoma no mu Romanfoɔ nwoma no mu nso akan sɛ enipa so ne nam ɛna bɔne ba wiase nti ma nsɛmmisa di kan ne sɛ bɔne a Adam yɛ no saa bɔne no ebi da yɛn so a ne yɛfrɛ nananom yɛsɛ yɛnyinsa ne yɛ bɔne mu nti nananom bɔne da yɛ so ɛyɛ no korɛ ma nsɛmmisa tɔ so mmienu ne sɛ ɔkra ne honhom sonsonie bɛ ne da wɔn ntam ɛna sɛ wo nipa wu a ɛdeɛ na ɛtɔ ne kra ne honhom ɛne me nsɛmmisa medase wa nsɛmmisa ne nyɛ mmienu ba yɛ nan kora onua na kan obisa na me kan wo nsɛmmisa ne bra na wo kasa ma kan ne nyina deɛ wo kenkan yɛ no yɛ no korɛ sɛ efiri nipa baako mu na bɔne ba wiase ana nam nipa baako so na bɔne ba wiase ɛne deɛ Paul kan wɔ Romafoɔ nwoma ti num kyɛmu dumienu Romans 5:12 yɛn nti sɛdeɛ nam nipa baako so na bɔne ba wiase na wɔwuo na bɔne so baayɛ no saa ara na ɛyɛ na wɔwuo trɛka a nipa nyinaa efiri sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔne yɛn ɛyɛ nokwasɛm a yɛatwa no Twerɛ Kronkron mu sɛ bɔne a ɛbaa wiase no ɛnnam wɔ biara so na ɛbaayɛ na mmom ɛnam wɔ nipa baako so na bɔne baa wiase wɔne Adam na ɛma akwan ɛma bɔne baa wiase na sɛ ɛsɛ ɛnam wɔ nipa baako so na bɔne baa wiase no ɛkyerɛ sɛn adɛn nti ne yɛsɛ ɛnam wɔ nipa baako so ɛna bɔne baa wiase ɛnuanom bɔne anhyɛnseɛ mfiri wiase bɔne anhyɛnseɛ mfiri ha o bɔne hyɛnseɛ firi baabi a na ani asase ntɛmu twe akyirikyiri baabi yɛn kenkan Isaiah 14:12 Isaiah nwoma ti du na nkyɛmu dumienu ɛyɛ dan na wofiri ɔsoro hwe aseɛ wɔ nsoroma hyerɛnfoɔ adekyeɛ ɛba na wodeɛ woka no wakoma mu sɛ ɔsoro na mmɛforo makoro Nyankopɔn nsoroma no watifi na mɛma mahenwa so asie na matena ahyiaeɛ bepɔ no so atifi fam asase atifi no ho atɔn mɛforo akɔ mununkum soronsoro mmea mɛyɛ me ho sɛ ɔsorosoro-ni no Isaiah 14:12-14 ɛberɛ bi baeɛ a Nyankopɔn bɔfoɔ bi kerubim bi ɔno wɔnyɛ adufotepɛ adwene ne botaeɛ bi sii n'ani so sɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ sɛ wɔsorosoro-ni no nti wɔkaa sɛ mɛforo makɔ soro
ɔsoro na mede ma he wabɛkɔ akusie amatena hyɛeɛ bɛpɔ no so atifi fam asase atifi no ho atɔn ito ambition ito ambition bangotɔ yɛn ɛyɛ adufodepɛ siremɔbɔ bi sɛ wobɛnya tumi a anya wo dea anabɔkɔ akɔfa dibire a ɛnsɛ mfata wo na ne sɛ nti saa botaeɛ nti ɛna Awurade ato ne tweneɛ ɛwɔsɛ wɔsi ne bo sɛ wɔne wɔ Nyankopɔn bɛyɛ pɛ yɛn ne bɔne edi kan na yɛtwe no Twerɛ Kronkron no mu deɛ ɛma kerubim no a ɛnɛ yɛfɛ ne bɔnsam no a ɔbɛda ne Nyankopɔn tamfo no ne bɔne a ɔyɛeɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ wɔne Nyankopɔn yɛ pɛ yɛnkenkan Ezekiel ngoma eti aduonu nwɔtwe nkyɛmu du nana Ezekiel 28 verse 14 ne kerub a wasra no a wakata so na mede wo misi hɔ Nyankopɔn bepɔ kronkron no so na wowɔ ogyaboɔ ntam na wɔnenam na wodi mu w'akwan mu na mfumusuo biara ni wo ho firi da wɔbɔɔ wo ara de besi daa ohunu abusudiɛ wɔ mu no wɔdwadie dodoɔ nti na wɔde mmimudie hyɛ wo mu ma na woyɛ bɔne na mɛto wo firi Nyankopɔn bepɔ no so sɛ afidie na kerub a ɔbɔ wo ho ban no pam no firi wo ho w'ahoɔfɛ nti wakoma huhuru wasɛe wo nyansa ne wo hyerɛn bato watwene fam mede wo ato ahemfo w'anim sɛ wɔnhwɛ wo pagsama ng kerubin dahil sa nagpalalo siya nung unang ginawa siya sakdal naman siya he was perfect in the day yene botaye nti a kerub ne bɛda no wɔ bɔnefoɔ no ɛwɔ so ɔmɛmaa ne ho so ang kasalanan ng sabi ng salita ng Diyos. Kaya ɛda Nyankopɔn bɔɔ saa kerub ne na ɔyɛ bɔnsam no na ɔwɔ nyansa na ne ho ɛfɛ na ho ɔfɛ nti ohuhuru yi na koma yɛ de ne ɛne Nyankopɔn to ne twene fam na nso nuanom ɛfam na Nyankopɔn to ne twene yɛ ɛnyɛ asase wɔ yi o ɛnyɛ ha na wɔ Nyankopɔn to bɔnsam ma ne baayɛ yɛnti ɛma bɔnsam nya kwan wura wiase no ɛyɛ nipa Adam ɔno ne wɔ nipa a wɔ Nyankopɔn bɔ no ɔde asase wiase nyinaa hyɛɛ ne nsa ɛyɛ Adam na ma ho kwan ma bɔnsam ɛbaa wiase Nyankopɔn pam bɔnsam wampam no so wɔ mmra ha sei nipa na ma ne kwan ma ne wura nti Twerɛ Kronkron ne sɛ deɛ nam wɔ nipa baako so na bɔne baayɛ no deɛ ma bɔnsam nya kwan baa ha ne sɛ Adam etie bɔnsam ne na awɔ sɛ yɛ mu hwehwɛmu ɔkwan bɛyɛ na ɛnam so na bɔnsam nam Adam so baa wiase ma yɛn nkyɛ sɛ bɔne anhyɛ aseɛ mfiri asase wɔ so bɔne anhyɛ aseɛ mfiri ha ɛhyɛ aseɛ firi Nyankopɔn abɔdeɛ bi ɔyɛ ɔbɔfoɔ mu saa wɔbɔfoɔ yi ɔyɛ ɔtorofoɔ ɔyɛ ɔdaadaafoɔ a ɔno no ɔpɛ tumi ɔpɛ sɛ odi Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa so nipa nso ka ho ɔpɛ sɛ wodi nipa nso so ɛna wɔkɔ daadaa Eve ɔdane ne ho ɔwɔ ɛma awarefoɔ yi ebu wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm so ɛno na ɛnam so ma bɔne nya kwan baa wiase na Adam ne Eve aso wɔ dene no ɛna ɛnam so ma bɔnsam nya kwan bɔwura wiase ɛno nkyerɛ sɛ Adam ne Eve bɔne ɔmo yɛyɛ no ɔmo de agya wɔ mo nkyiri mma hwɛ Abel ne nua Cain yɛ ɔbɔnefoɔ
Abel yɔtene ni na ne nua bɔne no ebi nni so ɔyɔtene ni wɔ Nyankopɔn mu yɛnkenkan adanseɛ no Hebrews 11:4 Gidie na Hebel de bɔ afɔdeɛ so kyɛne Cain deɛ maa wɔ Nyankopɔn ɛno so na ɔnam nya adanseɛ sɛ ɔtene ɛwɔ sɛ wɔ Nyankopɔn di na yɛyɛ de ho adanseɛ ɛno so na sɛ owuye mpo a ada so kasa Onyankopɔn edi Hebel ho adanseɛ sɛ ɔyɛ wɔtene ni enti sɛ nka bɔne yɛ di gya bɔne ɛyɛ ade yɛ di gya obi bɔne a wayɛ no nso tumi soa bi a ɛn na Cain ɔyɛ bɔnefoɔ na Abel yɛ ɔtene ni anka ɛnyɛ yi nka wɔsɛ nkɔno nso yɛ bɔnefoɔ sɛ moyɛ awofoɔ bɔne wokra wɔyɛ awofoɔ bɔne ne mpo no wɔmpene ma wo bɔne a wɔdie no yɛmfa ho asotweɛ ma wo ba ade bɔne wɔmfa ma wo ma wɔyɛ ɔwofoɔ bɛn na ɔno bɔne a wɔdi no ɔse yɛmfa nsoa ne ba ɔwofoɔ bi anyɛ saa wɔyɛ sɛ wɔne ne nwu adeɛ ɛyɛ gyimi na wɔagyimi yɛde nnipa agya yɛ ma yɛde nnipa ɛtumi de fie ahonyadeɛ agya yɛ ma mmom bɔne deɛ yɛmfa nya awofo bi no wɔbɛyɛ saa ɛna no kura mu nso ntumi nsi da Ezekiel 18:20 ɔkra a wɔyɛ bɔne no ɔno na wɔbɛwuo ɔba rensoa n'agya amumuyɛ bi na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi ɔtene ne tenene bɛtena ne so na ɔbɔnefo abɔnefo sɛm bɛtena ne so ɛyɛ ade mu da hɔ pefee Nsɛmmisa wobisa yɛ no Nyankopɔn no amu no ɔnam Twerɛ Kronkron so ayi wa no Nyankopɔn sɛ ɔkra a ɔyɛ bɔne no ɔno na ɔbɛwuo ɔba ɔnsoa n'agya amumuyɛ ana ne bɔne no bi nso na agya nso nsoa ne ba amumuyɛ bi yɛn ne Nyankopɔn na tentenene na ɔpapa ɔkɔbɔ korɔ no a wo na ɛwɔ sɛ yɛkɔkye tum sɛ ɔpapa ɔkɔbɔ korɔ nto na yɛnkye wo ntum na wakɔbɔ korɔ no wada na yɛnkye wo papa na ntum wɔ ɛno nso yɛde ntumi nsi ɛfiri sɛ wo tenene berɛ a wobɔɔeɛ no da wo nko so agalo kasɛm na sɛ waamu wobɛwo so waa wopɔdua na wama wankasa wɔmmɛn so onipa bie ni hɔ a n'adwene yɛ adwuma a bɛkɔ akɔtu nantwi abɛbɛn ɛde kɔ akɔtua wɔ sono mɔma so ɛnyɛ yie Nyankopɔn na tentenene yɛ pɛ wɔsɛ mi sɛ yɛbɛtoa so ayɛ no ohun sɛ ware amma ɔmo nananom bɔne a wɔn ayɛ no yɛwo wɔn ɛna wɔn so saa awofoɔ no yɛ abɔnefoɔ awofoɔ no yɛ nipa bɔnefoɔ a na saa abɔfra no a yɛawo no ɔno nso ba no ɔmɛdi saa bɔne no bi a awofoɔ no ba no ɔmɔdi yɛ nnome ɛda wɔn so ebi mma wɔ so na sɛ wo papa bɔne no wɔyɛɛyɛ no a wo no so bɛtoa so a ɛna nnome bi bɛka wo ɔpapa yɛ kɔrensɛ ne wɔawe papa saa na sɛ wo nso yɛawowo na nka wobɛsesa wotoa so yɛ apɛtɛhyia ɛne nso so bɔne ɛto papa no bi na bɛto ɛwɔ sɛ wo no woba no papa yɛ owudini na woanni saa awuo no bi a na wobɔ abrabɔtenene a wo papa mu suo no bi nka wo Onyankopɔn yɛ tentene Onyankopɔn na tentene ne sɛ wo a wobɛdi wo bɔne no wo na wabɛsoa wo adeɛ wo na wabɛsoa wo musuo yɛtaa ka sɛm sɛ wo a wode ka na wotua wo a wode ka no na wotua afei wasɛmmisa ɛtɔ so mmienu ne sɛ bɔne bɛn na Awurade Yesu Kristo wu baeɛ no ɔbɛgye nnipa firi mu bɔne bɛn bɔne kopɔte bi a na nipa bi ɔbɛwu gye nnipa nyinaa afiri wɔn bɔne mu mo wɔn a wɔgye no die na sɛ wonye no nni wompɛ sɛ wobɛtie no a ɔno ne mogya no nka wo nkata wɔ so ɛnyɛ wɔn nso wɔ bɔne no bi yɛnkenkan John 12:48 Yohane nwoma mmienu nkyɛmu aduanan wɔtwe deɛ ɔmmu me na wɔnye me nsɛm no wɔde obu no watɛn asɛm a maka no ɛno ara ne bɛbu no watɛn ɛda adi akyire no hahatulan siya nung salita na aking sinasabi sa kanya sa huling araw.
Twerɛ Kronkron sɛ deɛ ɔmmu me na ɔnyɛ me nsɛm no wɔde obu no atɛn. Yesu Kristo wɔ no wɔwu ba bɛgye nipa nyinaa nkwa. Wɔwu ba bɛgye wɔn agye no die. Enti sɛ wommu ne nsɛm wonyɛ Kristo ni a na bɔne no nyɛ wo nkwa no bi. Ɛwɔ sɛ wogye no di na wogye ne mmara ne nkyerɛkyerɛ na wɔsesa a na bɔne ne wuo no obɛwu yɛ no na mbogya no bɛgye wo nkwa. Yesu Kristo ɔno ne yɛ akra agye nkwa. Ɔno ne agye nkwa ma yɛn. Ɔno no ɔbɛgye yɛn firi yɛn bɔne mu. Yɛn kenkan Isaiah 53 verse 2. Ofifiri sɛ dufuro n'anim sɛ asase pɛsɛ mu nhini. Oni su anaa animuonyam a ɛbɛma yɛahwɛ no na oni ahoɔfa bɛma yɛn ani agye ne ho. Wɔbu no animtiɛ na nipa poo no. Ɔyɛ onipa wɔhunu ayayadeɛ na wɔnim yadeɛ na wɔbu no animtiɛ sɛ obi a nipa yi wɔ n'anim hu nta no na yɛmmu no hwee. Ampa yɛn yarewa no ɔno na wɔfa na yɛn ayayadeɛ nso wasoa na yɛn deɛ yɛbu no sɛ deɛ wahwe no deɛ Onyankopɔn aka no de no ahyɛ mu na ɔno deɛ yɛn mmarato nti na wɔpire ano yɛn amumuyɛ nti na wɔdwerɛ no yɛn asomdue ho asotwe daa ne so na ne mmaa ntampeɛ na wɔde saa yɛn yadeɛ. Awurade Yesu Kristo mmaa ntampeɛ na yɛde saa yɛn yadeɛ. Awurade Yesu Kristo nti ɛne yɛnyɛ Nyankopɔn anim adom. Sɛ wogyidi a na mo wonyi nidi a Kristo mogya no amewu amma mehwia megye wo nka ɛno ne mogya ne bi nkata wo so. Ana tɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu. Afei sɔsoneɛ bɛn na ɛda wɔ kra ne honhom ntam. Yɛn kenkan Hebrews 4 verse 12. Na Nyankopɔn asɛm wɔ nkwa na ahoɔden wɔ mu na ano yɛ nam nse ne nkrantaa nufanu biara na ehwire mu koduru sɛ ɛpaepae ɔkra ne honhom akwa ne ɛkyem mu na yɛ akoma nsusuyɛ ne adwene temufoɔ. Ɔkra no ne honhom no wontumi tete wɔ ne ntam. Ɔkra no na ma nipadua no nkwa. Ɔkra no ɛte yɛ mu na ma nipadua no keka yɛ ho. Yɛn kenkan Genesis 2 verse 7. Na Onyankopɔn na Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwene wɔ nipa na wohu nkwa home gu ne hwene mu na wɔpa bɛyɛ wɔ kra te asefoɔ. Nkwa home na nkwa honhom na Nyankopɔn ho gu nipa mu no ɛma nipa bɛyɛ wɔ kra te asefoɔ ɛna wɔ nipa bɛyɛ wɔ kra te asefoɔ. Nti ɔkra no ɛno na ɛyɛ nipadua no nyinaa mu a yɛ honhom no nso ka ho bi. Honhom no yɛ sononko firi wɔ kra no. Na deɛ ma wote aseɛ no ɛyɛ wɔ kra no na nipa bɛyɛ wɔ kra te asefoɔ. Abra Onyankopɔn hu nkwa home gu ne hwene mu no ɔkra ne honhom no so nyɛ wɔ no ntam. Ɛno nti ɛna yɛbɔ obi adi ne sononko no ɔma yɛn kenkan 1 Thessalonians 5:23. Na wɔn asomdwie Nyankopɔn no ara ɛnte mo ho koraa na wɔnhwɛ mo honhom ne mo kra na mo nipadua so a mo nipadua so mu a ɔhɔrɛ mma asɛm biara yɛ na Awurade Yesu Kristo ba mu. Nti ɔkra ne honhom no ɛyɛ nipadua kwa ɔkra ne honhom onua yɛn mo ware sɛ
me yi wo nsɛmmisa nyinaa no adɔnhwere mmienu kura mpo nnɔɔso ɛnwie so yɛ da ɔkra ne honhom ne ntemmuo no sɛ na nipa wu a dɛn na bɛto no sɛ wɔ nipa wu a odua no bɛsan n'akyi akɔfam dɔtee mu ma yɛnkenka na wɔsɛnkafoɔ nwoma akyi dumienu nkyɛmu nson Ecclesiastes 4:7 na dɔtee asane akɔ asase mu sɛdeɛ ɛteɛ kane no na honhom asane akɔ Onyankopɔn a wɔde maa yɛ no nkyɛn nipadua wei dɔtee bɛsane akɔ ne dɔtee mu sɛdeɛ ɛteɛ kane no ɛna honhom na ɛtew mu no wu a ɛbɛsane akɔ Onyankopɔn nkyɛn nti ateemmuda no deɛ na ɛbɛsi deɛ ɛbɛsi ateemmuda no nie mama yɛnkenkan Ezekiel 37:4 ase na wɔka kyerɛ me sɛ hyɛ nkɔm hyɛ nnompe yi ho nkɔm na ka kyerɛ wɔn sɛ mo nnompe a mo ho akokwa sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ nnompe yi ni yɛhwɛ mɛma ahome aba mo mu na moanya nkwa na mede ntini bɛsosɔ mo mu na mede nam agu mo so na mede wɔde akata mo ho na mede ahome ahyɛ mo mu na moanya nkwa na moahunu sɛ mene Awurade ateemmuda no yɛbɛsan de aba ne dadaa mu bio nnompe no wɔde no aporo no nnompe na akokwa na aporo na ne dɔteɛ no Onyankopɔn bɛsane de aba bio no akɔ akɔhyia Nyankopɔn atemmu agya no mpo Katolikfoɔ nnwuma yi ɔmo to wɔ mpo awom ɔmo twerɛ firi Twerɛ Kronkron mu sɛ asɛ yɛsɛe yɛ nnompe ɛwɔ yɛ nipadua mu kora no bɛsane aba bio biribiara ntosini ɛwɔ yɛ nipadua mu Onyankopɔn bɛsane akeka wɔ nipadua akɔ na aporo na bom na wɔde honhom na ɛtew mu na ɔwuyɛ na ɛkɔɛ no ɔsan de aba abɛhyɛm na wakɔ akɔgye w'atemmuo yɛka sɛ yi ne nyinaa no awie ɛware yɛnom yɛ no yie te ɔbɛtumi de ama wɔ ɔma yɛnkɔ Dubai no na bɛrɛma Romeskokus bɔntoa so ɛfiri Baskos Batangas ɛyɛ hɔ ne Katolikani Brother Alexa Blazer sɛ misa ne sɛ adɛn na nipa bebree no ara wɔ wiase ɔmo nsom Kristo kunma do pudente ɔmo pɛ sɛ ɔmɛdi Kristo akyi anoyie ne wɔ Yohane nwoma ɛtimiɛnsa ɛnkyɛmu 19 na yɛyi mmom ne atemmuo no sɛ han no aba wiase na nipa dosum sene han no ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne na obiara wɔyɛ bɔne no tane han no na wɔma han no ho na wɔammu no ne nnwuma aten John 3:20 yɛn Awurade sɛ yɛne afɔbuo atemmuo no aba wiase han no ba wiase na so nipa mpɛ han bɛn na ba wiase yɛnkenkan John 8:12 ɛna Yesu kasa wɔn bio sɛ mene wiase han deɛ wɔdi mɛkyere no ɛnante sum da ɔbɛnya nkwa han ɛmu da hɔ sɛ han yɛ Kristo ɔsɛ mene wiase han deɛ ɔbɛdi mɛkyere no ɛnante sum mu ɔbɛnya nkwa han na wɔn mu no sɛ atemmuo no nie han no aba wiase na nipa dosum sene han no no na ɛnyɛ no ɔmo mpɛ han no ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne nti wɔn asɛm misa ne sɛ ɛbansa dodoɔ na mu Kristo ɛbɛrɛ a ɔwɔ asase yi so ɛfiri sɛ ɔbaayɛ no na dodoɔ no wɔadi bɔne asoma di kanfoɔ na ɛwɔ n'abrɛ so sika na wɔn ano pɛpɛ
amode nyametumba si ho edida itinitinda nila asofo no ne atwerɛfoɔ no bayaran nila yung aral. Tapos, yun naman mo de asom asisi hɔ de pisika mo tonton Nyankopɔn asɛm no ɛna asafoma no a wɔn di wɔn anim kan no a wɔn pɛ sɛ wɔn som Nyankopɔn no mo ba bɛyɛ asoɔdenfoɔ yɛn kenkan Romans 1:28 na sɛdeɛ wɔamu sɛ wɔbɛkora wɔ Nyankopɔn wɔ nimdeɛ mu nti wɔ Nyankopɔn yi wɔn ma adwene a ɛnsɛ sɛ wɔnyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata amumuyɔ sɛ nipa a adeɛ a ɛntene nyinaa amumuyɛ anibrɛ ɛnebɔne ayɛ wɔn ma ne tan awudi akasakasa sisi ɔbrabɔne ayɛ wɔn ma nsɛkubɔfoɔ Nyankopɔn atamfoɔ asoɔdenefoɔ ahantanfoɔ ahonhoahoafoɔ ɛnebɔne farebaefoɔ awɔfoɔ asɛm ho asoɔdenefoɔ wɔne ti apamsaefoɔ wɔne tema wɔne mɔburuhunu. Verse 32 na wɔnim Nyankopɔn ahyɛdeɛ yie sɛ owuo na sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi deɛ nanso ɛnyɛ yɛn nko ara na wɔyɛ na mmom wɔpene wɔn a wɔyɛ saa adeɛ no bi no so. Pinapayagan na yung mga masama ng mga leader ng relihiyon ng panahon ni Kristo na kahit alam nila Asomadikanfoɔ a na wɔ Kristo abrɛ so no na wɔn ma ho kwan ma abɔnefoɔ no edi wɔn so wɔn sɛ wɔn nim paa wɔn nim Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ wɔn foɔ nkorɔfoɔ so wɔn foɔ nipa wɔn mu wɔ Nyankopɔn so wɔn mu ni Kristo akyi Farisifoɔ Sadukifoɔ Greecefoɔ yɛrɛ te bea wɔn mu nso wɔte aseɛ wɔn yaba te nkyerɛkyerɛ na ha yi no wɔn te Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ nyinaa wie na asubɔ nkyerɛkyerɛ yi mu no ebehunu Nyankopɔn ne nsɛm nyinaa ha yi no yɛ nyere o sɛ bra bɛka asafo wɔn mu wɔte wie na wɔte ase a na wɔhunu Nyankopɔn asɛm no ɔsɔfoɔ biara ntumi naadaa ɛfisɛ wɔn wɔnim Kristo nkyerɛkyerɛ nyinaa wɔ ne mu ayɔ mu medawase na afei ma yɛnsan yɛkyi. Salamat sa Diyos, kapatid na Daniel. Ayon ko Singapore. Eli ay si Brother Joseph Bautista Chong, isang Katoliko. Maraming salamat Brother Eli sa pagbigay ng chance na makapagtanong ako ngayon. Ayoko na magpa-delay and may asawa at may anak na ako. So ang nararamdaman ko na bilang isang ama at bilang asawa, parang tungkulin ko na isama na sila sa paghanap ko ng katotohanan. So, ang tanong ko, may nasusulat ba na, kasi Catholic yung asawa ko. So, since my wife is a Catholic, alam nyo naman sa Pilipinas and you know that in the Philippines, there are defamations against you. So, it's difficult for me to bring them. Is there any way? Twerɛ Kronkron mu no akwankyerɛ bi wɔ Twerɛ Kronkron mu a mɛtumi agyina so na sɛ meba no mɛbɛka asɔre ho bi a mɛtumi de mɛyɔre ne me mmaba asafo mu bi a nsa na mawuo ayɛ bɔne anaa onua deɛ ntɛmpa no de nkan kenkan no ayɛ atɛntene a ɛtene a yɛatwerɛ wɔ mu ɔtene ne ne tene ne bɛtena ne so ɛna abɔnefoɔ nso abɔnefo sɛm ɛbɛtena ne so ɔkra wɔyɛ bɔne no ɔno no wɔbɛwu ɔba rensoa na agya amumuyɛ bi ɛna wɔba nso agya nso rensoa na ɛba amumuyɛ bi saa ara nso na ɛteɛ ɔyɛ rensoa ne kunu bɔne bi ɛna okunu nso nsoa na yɛre bɔne bɔno nkwagyeɛ asɛm a wɔ hɔ ma awarefoɔ no ɛnte sɛ ade a yɛde agu takeaway mu sɛ yɛde wobɛnya nkwa ɔyere nso bɛnya nkwa mpofiri mu daabi nte saa ɛwɔ mu sɛ moyɛ awarefoɔ ɛwɔ mu sɛ ibu mu sɛ moyɛ honam baako
nanso asommu biara sɛ ankorankora mu biara wɔ n'ahoɔdene sɛ ankorankora nipa anti Korintofoɔ nwoma no mu no 1 Corinthians 7:16 brother Daniel yɛnkenkan ɛsɛ na ɔyere wonnim sɛ ebi a wo na wɔbɛgye wo kunu nkwa anaasɛ wo kunu wonnim sɛ ebi a wo na wɔbɛgye wo yere nkwa ɛsɛ obiara sɛ ɔpene na setena so wonnim sɛ ebi a na abɛgye wo yere na wo kunu nkwa ɔyɛ awarefo wɔn mmienu nyinaa betumi anya nkwa sɛ awarefo mo mmienu pɛ sɛ mo nya nkwa yɛsɛ mo mmienu nyinaa mo yɛ setie ma wɔ Nyankopɔn nti wɔsɛ misa ne sɛ ɔkwan bɛɛ na Awurade betumi afa so aboa wo na ama wɔ yere adwene asesa deɛ di kan no srɛ wɔ Nyankopɔn bɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ sɛ deɛ bɛyɛ wobɛtumi adi wɔ yere no mu kan ɛfiri sɛ de nsɛyɛ ne nkwato so a wɔwɔ ka sɛ nkurɔfoɔ ɛyɛ ɛde ato ne so na betumi anya nsunsuanso bɔne wɔ nipa bi so ɛwɔ Tagalog abɛbuo bi ka sɛ wɔn a wɔtie yɛsɛ no wɔtie nkɔnkɔnsa no wɔn adwene mu ɛnna hɔ honhunu nyansa Paul sɛ Ephesians 6:12 sɛ ɛnyɛ yɛ ne mogya ne honam na anya na mmom yɛ ne mpanyinie ne tumidie ne wiase sum atumfoɔ ne ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom bama yɛnkenkan Ephesians 6:12 sɛ ɛnyɛ yɛ ne mogya ne honam na anya na mmom yɛ ne mpanyinie ne tumidie ne wiase sum atumfoɔ ahommɔne ne ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom na anya Kristofoɔ ko no ɛnyɛ honam fam ko ɛyɛ ɔko a Kristofoɔ ɛko ne ho nipa no deɛ ɛyɛ nta ne nipa no na mbom honhom no a ɛyɛ nipa no adwuma no ɛno na yɛne ne bɛwɔ aso ɛno na yɛbɛta ne no wɔ ɛfiri sɛ honhom fi bi yɛ nipa bi mu adwuma ɛnkyɛ Kristo ba asase yi so no na wɔpampam ahommɔne no akyi nipa mu no ɛyɛ nipa no na ɔne wɔwɔ ntɔka ɛyɛ nipa no amu na wɔpampam wɔn nyɛ nipa no na Kristo ne wɔn ɛkɔ ɛfiri sɛ wɔn mmɔmmra no sɛ wokum ɛnyɔnko nipa a yɛ bɔne ɛnyɛ sɛ asɔre nti nyamesom nti wobɛkum obiara ne gyidie baako mu mɛde ɛnyɛ no ne ntɔkwa me ne wɔn mo ɛko yɛyɛ honhom ko ɔmo de ntwa to so bɛto wɔn so nti ɔbɛgye wɔn mo adi a kyerɛkyerɛ mu kyerɛ wɔ yere adeɛ mɛpɛ sɛ mɛka sɛ wɔbɛgye biribi adi a ɛmfa ho nto nkurɔfoɔ edi nsɛyɛ no so dɛmɛdi kan aka kyerɛ wɔn sɛ wo no de kan ɛbɛhunu asafo no wowie a ansa na wɔde wɔ yere ɛwɔ mma bɛfɛ sɛ wɔn yɛ abusua no ti wɔn na ɛwɔ sɛ wɔda ahwɛ so wɔde kyerɛ wɔn wɔn na ɛwɔ sɛ wɔyɛ odi kanfo a wɔde bɛdi abusua no mu kan nti wɔn na ɛwɔ sɛ wɔdi kan tu nkwagyeɛ na mɔɔ no ɛwɔ sɛ ɛhyɛ aseɛ firi wɔ soro na afei wɔyere ɛwɔ sɛ ɛyɛ kakra anamontuo ne nyinaa ntumi nyɛ adwuma prɛkɔpɛ menim obi tete no ɔka sɛ wɔbɛde megye wo di nanso mɛyere deɛ ɔnya nye ɛniyɛ mɛma nyina bɔbɛfu ɛfiri sɛ mo nyina kɔ Catholic meka sɛ nti ɛwɔ hɔ wɔ nua ne din de ɛyɛ Nana Bɛma Enoch ɔyɛ no gyidi nanso n'abusuafoɔ ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ no ni nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ asu ɛfiri sɛ ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ɛgyidi bɔ mu ansa nti ɛbrɛ wɔtwɛn sɛ n'abusuafoɔ bɛsa kyerɛ no wɔ wu yi na mɛyɛ mɛte sɛ akɔkora no awu no na ɛfiri sɛ wɔn ɔba bɛhunu no korɛ no ɛna wɔatwentwɛn ne so wɔtwɛn sɛ afoforɔ nsakyerɛ nsa na wɔwɔ asakyerɛ no ti ɛfiri sɛ wowu gya wɔn nso a na wɔyɛ ne dɛ nti sɛ wo no wodi kan som Nyankopɔn a
na so owu a ɔma ne wɔ yere a wagya wɔn mo akyire no Onyankopɔn bɛhwɛ wɔn mo so ama me wɔ nyɔnko bi minim wɔ bi ɛsiane sɛ wɔno na osi wɔn mo yɛ kwan a ɛbɛn yɛ fie nti da bia mɛtɔ nsa frɛ ne sɛ wɔmmra na ɔmmɛdidi awia a ɔmmɛdidi na saa tebea no mu no na ɔsere yɛn ɔnyɛ Nyankopɔn ni na sɛ mpo no ɔnyɛ odidi ni kwan na yɛyɛ ne papa ohia mmoa yɛ boa no saa brɛ no na ne ba di mfie nwɔtwe na mfie du mihu ɛsane sɛ wɔnyɛ wɔ Nyankopɔn ni enti ntumi mpo nka kyerɛ ne sɛ wɔmmra ne yɛmmɔ ɔmmra na ɔmmɛbɔ mpaeɛ ɔyɛ obi a wɔnyɛ Nyankopɔn ni na ɔmmɔyɛ ka kwan ɔhunu ɛtɔ da a ɛyɛ na ɛtene sɛ wode ho bɛto wɔ a wɔnyɛ Nyankopɔn ni so lubog eh. Ngayon, di matagal na panahon. Aba, isang araw, mabali-balitaan ko, ano? That happened for a very long time. I then heard that he died. And then the little child back then, I have talked with him. He is already like an adult. Someone asked me, Brother Eli, I said, who are you? I was the child of that atheist man doing the road near your place. So that's you. Why do you call me brother? He said, I'm already a member of the church. Well, how come you became a member when your father is an atheist? He said, yes, he's an atheist. But when he was dying, he said, my God, my God. When his father was dying and cannot breathe anymore, he is calling God. So he listened to the doctrines and became a member. You see, even though his father was already gone, he became a member because he had seen that in his father himself, that when he's dying, he said, my God. So he also have God. Back in the days when he was still alive, he doesn't want to believe in God. My point is, it is God who has the desire that all men be saved. If temporarily in this time you cannot convince your wife, you pray to God, and there's a time when God will call each one. The most important is you do it first. You ascertain first the way that you will walk on, so you can lead there your wife and your children. Chapter 20, verse 7 of the book of Proverbs. The just man walketh in his integrity, his children are blessed after him. If you are walking in integrity, then your children who will obey you will have a blessedness. So do not worry about your wife and your children. You ascertain first in yourself. Once you have accepted the truth, you can share that to your wife and to your children. And may God be with you, Brother Joseph. Thank you so much, Brother Eli. Thank you, Brother Joseph from Singapore. Let's go back to the Philippines. Poblacion Basay Negros Oriental. Please go ahead. Thanks be to God, Brother Eli and Brother Daniel. Our guest now is Brother Felix Baldonado. Thanks be to God. It's my first time to attend your Bible exposition, and I will speak in Visayan. My first question. What is the righteous justice for men? My second question.
There are many religions in our time. Which one is of God? And which one is of man? In the book of John, chapter 7, verse 17, it says, Bisan kinsa nga buot magabuhat sa iyang kabubuton. Mahibalo siya sa pagtulunan. Kung kinigi if any man willeth to do his will, he shall know of the teaching, whether it be of God or whether I speak from myself. He that speaks the Wabono Aritim Casan Hishawano Aran Munyam, and a Hishade was some man on any Munyamano, I don't know why you're no coffee, not the Antony any. Yon kapatid doon sa 7:17. Kung bisan kinsa nga buot magabuhat sa iyang kabubuton. Yemo daw John 17:17. So we person why na pedia. Obi hunu entrechero. Doon mo makikita kung ang nagatudlo iya ba sa Dios o Ay entrechero na wo be gina suwe hunu. Sɛ trɛtrɛfoɔ no mfiri Nyankopɔn no wɔmfiri Nyankopɔn. Na enyinasoɔ no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no. Ɛwɔ sɛmpakani no ɛmfiri wɔ Nyankopɔn. Sa Kronkron no sɛ Matthew 10:8 Awurade Yesu Kristo kaa sɛ monsa yɛrefoɔ yadeɛ Monya ni ewufuo, moma kwatafuo humfi. Muntu ahomone, monya nokwa, momfa makwa. Monya nokwa, momfa makwa. O de yung palang pangangaral, walang bayad. Ang sabi ng Panginoong Jesucristo sa 7:18 ng Juan, ang nagasulti gikan sa iyang kaugalingon no yentia hoka yentia Nyankopɔn asɛm hoka John ase di obo no arare trimo kasa no hwehwɛ wɔ no arare ni munyam na de hwehwɛ de wɔ so ma no ni munyam no ɔno na wɔyɛ no kwafoɔ na ade a ɛntene eninimu kung sa Diyos ang sinasabi niya galing sa Diyos. Anti wasempakani na ube wasempakani no peto wasempakani ko potawaya wasempakani wo free Nyankopɔn ye de wo ɔka Nyankopɔn aso no mo ne timu kasa kung magsalita kung magturo galing sa yan ang sagot doon Nyankopɔn sempakani no yung tanong na sa peso wo de wo free Nyankopɔn a na nkyerɛkyerɛ nyinaa Twerɛ Kronkron no mu Nsɛmmisa di kan ne sɛ aye atemmuo mapaben na wo ho atentre ne be na wo ho ma nipa asasi su die atentre ni biara ni wo ya papos ni Nyankopɔn na atentre ne saa nwom no kra ya to ne sen obi to ne dwom sɛ wonim awag manggad sa imong gugma matud nila ikaw dili malipay kay wa ako'y bahandi nga kanimo igasa gugmang putli mauday pasalig mao'y bahanding labaw sa bulawan matud nila kaanugon lamang sa imong gugma ug paraig dili malubad kining pagbati bisan sa unsa nga katarungan kay unsa pay bili ning kinabuhi kun sa gugma mo hinikawan
ing ako nga dili ka mutuo sa mga pagtamay kong naangkon. Ing nako nga dili mo kawangon, damguog pasalig sa gugma mo. Yung party na yun, nung kanta na yun, dili malubad kining pagbati, bisan sa unsa nga sa pa'y bilining kinabuhi, kung sa gugma mo hinikawan. Alam mo kapatid, ang hustisya sa tao't sa tao, walang pinakamaganda kundi yung hustisya ng Diyos. Atentene awo homa nipa no. Nipa mu di atentene biara ni nipa mu na mu de Onyankopɔn de atiba. Ayaw mong mahalin, hindi hustisya yon. Dapat ang hustisya Se Onyankopɔn do na won beso bedo na nya atentene ni o. gumawa ng mabuti. Atentene ne se obedo obi ono nso do obi. Aya wo papa wo so ye ne papa no bi. Atoda aya ye no refi. Ebi no mo mpeso be ya Love your the papa. enemies. If your enemy is hungry, feed him. If Na he's thirsty, Onyankopɔn se give him something. na wotamfo Yan ang se pinakamaganda. kom de no ma na aduane ni. Yung hustisya na nagpaparaya ng pakinabang sa kapwa. Ano ne Always may pataan. atentene ni a Merong kalaging edimu awa sa kapwa. obekunu Onyankopɔn nipa mɔbɔ abre na obeja ehumɔbro Dapat na hustisya ama Onyankopɔn nipa se ye ni nipa nyina suban a Sinasabi ng Diyos. anka obekunu se ne nka ne ma betenetene wasasi so. Kapatid, basahin ko sa Bisaya. Busa ang tanan nga mga Matthew 7:12 ase anti adie biara mopese nipa nyema mo nyema won sa ara ang mga manalagna. na Tanan nga mga yene mrani edifu no pagabuhaton kaninyo sa mga tao, buhata usab ni adegina mopese nipa nyema mo no kung ano boso yung mo gusto nyema mong gawin nipa sa'yo ng kapwa mo, ye adie din ang gawin mo sa kanya. tine Gusto mong ikaw igalang, igalang mo rin ye siya. mopese mo nyonku nipa nyema mo mo so nye bi ma wo mo sa Mo rin siyang sasaktan. opese mo mfa obuo ma wo Gusto mo so obuo men ko bebu se wo mpese be prewa wo se prewa nyonku nipa gusto mong magtapat sa'yo ang asawa mo, se wo pese wo nyonku nipa huwag mo siyang lulukuhin. enfa obuo ma wo so fa obuo ma wo mo bi Sana naunawaan. se wo no pese wo yore di no krema no wo mfa wo chi so mfa wo yire chi ye atentene ne ma ne pagi na mi gidi se wo tiase an da wase At sa pamamagitan Kada mo nyina ase beree na abiyo taong makapaglingkod po sa inyo, kapatid na Eli. aseda nka Onyankopɔn Tutugon kayo sa aming kwanya paso ko yetumi di asom brother Eli na yegidie ne se kahit huwag kayong enam basia age yemfra so bio makikita nyo ang kaibahan ng itinuturo ng Diyos kesa sa inimbentong mga aral ng na yere da so so be baba be kai mo na so se wono ma emeka safimo kra no a wode ti Yankopɔn asam no ne ye no kra no na so po wo ye mirim na da ang ating pag-aaral. na ahai na Nang muling yade Adesua no nyina besi na day amin po kayong minsan pang inaanyayahan asada na dumulog yentem betete emrate away mun homa eraton sa from nyina omaya mompai ni ano na makapangyarihan sa lahat. yene ja Nyankopɔn twediampɔn Minsan pa awo yenera de Yesu Kristo din mu sa isang mabuting pagkakataon aja ebio yeda wase sa amin.
sɛ wama yɛn akwanya pa foforɔ. Yɛn nyinaa yɛnya akwanya pa asua atie wɔ mmara nsɛm kronkron. Mmara nsɛm ahyɛ wɔ yɛn akoma mu. Ayiyi nipa dodoɔ no nsɛmmisa no, Awurade yɛsu yɛhunu kwan a yɛbɛfa so wɔba yɛn berɛ nante wɔ kwan so. Yɛda wo ase wɔ nkwan ne ahoɔdene a da biara wode dom yɛn mu biara. Wɔ sene ntɔ bebree a yɛayɛ atia wo mu. Aberɛ nyinaa yɛsrɛ wo sɛ fa nnepa hyɛ yɛn ahokyere anan mu. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn. Aberɛ yɛn ntam bɛteteɛ, aberɛ yɛkɔtoa yɛn dwumadie ahodoɔ so no, yɛsrɛ wo akwankyerɛ. Fa yɛn ho ban firi yɛn ho amanneɛ atorankyɛm ne atɛɛtɛɛ nyinaa mu. Boa yɛn na yɛntumi nkura wɔn nsɛm mu dendene, na yɛnyɛ wɔn nsɛm ani nkɔpem sɛ berɛ pa no so a boa yɛn. Yɛtumi asa afata wɔ w'anim. Na yɛn nyinaa yɛtumi yɛbom na yɛatetie ama wo dankwa bɔhyɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban. Hwɛ yɛn abusua so na nnipa a wɔtie wɔn nsɛm wonnyaa mmerɛ ne adagye de tie w'asɛm no. Yɛsrɛ wo sɛ ma gyidie mfifiri wɔ nnipa a wɔahunu sɛ wɔde anidie ma wo no akoma mu. Yɛsrɛ wo sɛ fa bɔne bebree a wɔahunu no yɛn nnwuma mu no kyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo bɔ yɛn ho ban. Yɛmfiri amanneɛ ɛho pii no ara de wɔ wiase. Yɛn nyinaa mu ne yɛsrɛ da wo ase. Awurade Yesu. Amen. Dankwa do nhyira efiri ne daphwede ampɔn wɔ so nkyɛn. Adom ayaresɛ na nkwagyeɛ efiri ne Awurade Yesu Kristo. Na Honhom Kronkron mu daa ayɔnkoyɛ. Ɛne yɛn nyinaa koma mu hene daa. Sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen. Aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo na para sa ating panahon. Kasama ba rin ang ne Awurade mmara nsɛm yi nsuododo ka ho ana medadie kronkron nsuododo ka ho bi. iba't iba Awurade mmara nsɛm sɛ pɛre ɛyɛ akyiwade sɛ ɔbɛwe prɛko na mma nkɔ no de keka ho ana na yɛnam wɔdɔ kwan so reto nhyɛ afrɛ mu. Ɛyɛ ne da soɔ ne sɛ ɔbɛka yɛn asɛ wɔ ɔpɛ ne akomaso adeɛ bi sɛ wɔbɛsua Awurade mmara nsɛm no a in Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm mapa no yɛbɛhyɛ aseɛ ɛyɛ October 11, 2021 anwummere no nso alapiaman no mmerɛ ɛyɛ akoma mu nyinaa.
isa sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hiniya. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. Anong sarap na magkasama sa kapatiran, tunay ang kalinga. Nagiliwanag na sa mundong nadirimlan, ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin patunay ito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hiniya. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos
kaya't ngayon umiibig sa'yo na una ka. Salamat po, Ama, nauna ka. Dahil di ka nagkatubili, pag-ibig mo'y di nagtahi, umibig ka sa aking nagtiwala. Salamat po, Ama, nauna ka. Nauna ka, sumampalataya sa tulad ko, Ama. Umasa ka, magbabago pa't sa'yo'y tatalima. Kaya't ngayon ay naniniwala na una ka. Salamat po, Ama, nauna ka. Dahil di ka nagkatubili, pag-ibig mo'y di nagtahi, umibig ka, umasa ka, Ama. Dahil di ka nagkatubili, pag-ibig mo'y di nagtahi, di ka lilimutan. Napasalamatan kay buti mo, Ama, nauna ka. We feel
Amen.
Tapos na ng gabing nagdaan, ikaw ang nagtakda ng simula't katapusan. May tangan ng ngayon at kailanman. Ikaw ang pag-ibig na hindi magwawakas, ang ilaw at patnubay sa likong landas. Ikaw ang tagsipon sa panahon ng taglagas. Pagsuyo mo'y busilak at wagas. Ikaw ang kasama nang tumalikod ang lahat. Ikaw ang bumuhat ng pasan kong kaibigan. Ang alay mo'y
Pabuin mo, Panginoon, ang puso kong nagdaramdam. Ikaw, Ama, ang may alam kung ako may nasasaktan sa gitna ng mga luha at hirap ng kalooban. Pag-asa ko at tiwala, ika'y Diyos na mapagmahal. Ala-ala sa tuwi na alam mo'y di ko alam. Ang isip mo ay mas higit kay sa'kin. Kaisipan ang nakikita mo'y di ko na babanagan. At ikaw ang may hawak ng buhay at kalakasan. Sinisigaw ng puso ko, purihin ka, aming Ama. Sa iyo ako nang hahawak, sa hirap man o ginhawa. Tulungan mo namang ako, lahat aking mababata. Mananatiling lingkod mo hanggang sa walang hanggan. Hiling ko lang, Panginoon, huwag mo akong iiwanan, dahil di ko makakaya kung ako ay mag-isa lamang. Ang awa mo, aking Ama,
Fratelli, sorelle, e Scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Mga kapatid at mga kaibigan, sama-sama po tayong manalangin sa Diyos. Ama naming sa pangalan po ng Yɛn agya twɛde yɛn mpɔn awɔ ɛne Awurade Yesu Kristo din agya ɛda wo ase sɛ woama yɛn akwanya pa foforɔ wagye yɛn afiri amanneɛ mu. Awurade ɛde wayɛ mu yie ne wɔ nnipa nyinaa di na yɛnim yɛakoma mu no ho ase na sɛ wɔhome ne nkwa a afei wɔ akwanya pa na yɛtumi yɛ ne pa saa nnoma yi nyinaa firi wo nkyɛn. Yɛda wo ase sɛ daa wodwene yɛn ho ɛne yɛabusua sɛ na yɛnie sɛ yɛbɛsen abɔ wo mpaeɛ asrɛ w'ahummɔborɔ a wowɔ mma nnipa nyinaa. Yɛsrɛ wo hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn sini nto kyɛ yɛn. Agya, yɛbɔ mpaeɛ srɛ wo sɛ boa wɔn a wɔdi hia. Agya, yɛsrɛ wo hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ ɛfiri sɛ yɛfa amanneɛ ne ehum nipa dodoɔ no a na wɔmatɔ baha dodoɔ no a na ɛrebrɛ dodoɔ no a na ɛfa dadwene ne amanehunu mu. Ɛwɔ sɛ wɔn ɛrebrɛ yɛn nyinaa mmɔbɔ na yɛntumi mfiri wiase mu nyinaa mfiri. Yɛsrɛ wo sɛ ma dodoɔ no anu wɔ n'adɔfoɔ nkyɛn wɔn a wɔyɛ adeɛ. Yɛsrɛ wo fa wɔn nsa ka wɔn ahobrɛaseɛ nipadua. Yɛsrɛ wo sɛ kae wɔn a wɔreboa wɔn yɔnko nnipa nyinaa na wɔn nso a wɔto wɔ so boa wɔn yɔnko nnipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛyɛ nnipa hiade ama wɔn. Adakotafoɔ, wɔn a wɔgyina akono, ɔyaresabea nyinaa a wɔreko atia nyadewa yi. Agya, mbe foforɔ biara nni hɔ a yɛbɛtumi akɔ ne nkyɛn.
Yɛsrɛ wo sɛ kae wiase aban a wɔdwene wɔn temammufoɔ wɔ. Agya, wɔn nsam na yɛgyaa yɛn nkwa ne yɛn hyɛbrɛ hye. Yɛn akoma ɛwɔ awerɛhyɛmu ne ahotosoɔ se yɛwɔ asomdwie ɛfiri sɛ wobɛbɔ yɛn ho ban. Ɛda wo ase wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din. Amen. To the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at Kumaya sang kaiswa na wada fini jawa sunchen. Dumaya resani nkwagyeɛ firi ne Awurade Yesu Kristo. Na honhom kronkron mu daa atene eni yakoma mu hene daa sisia ne daa ne daa. Amen.